Nipa doesn't in your cry. So doesn't he? Nipa doesn't in you. So doesn't he? Nipa doesn't in your cry. Majini dio, son of a money. Minute cash was him. I feel that one thing. Prami Brena, my brego. Prami Brena, my brego. If I say you come in, I Jimmy Japadi, yes, I may. One thing to never tower, the free Vienna, one thing to never yawa, the free Vienna. Crook and Tanka, may wear with you. So me, I go away. No, you may say, young Cobon is a brava. Young Cobon is a bravo. So does any Nipa does any you? So does any Nipa does any in your cry? See, a dear bear pan him, a dear near how. I'm a Lucy, why you home when I saw? Ah, I know. Say, how catch them. Namin your mom. I do. Hey. And not just my jack and tenso. Now, only tenso. I will be my own. No more. What was up? Then I am. What was up? Miniano, Swakupra, and that's what about the catch them. And then the no more who ah, Miniano. Be how catch them. Yen swano ansana ajinsem Phoebe. Hey, you didn't know who said me. So do dear. I dear open. So no me chichi cry. The pampan it 2000. Then it is our ben. So it's my few. Yes, I know many of you. Many are the piano. I'm a baby. Matimeba. Near my dear pet. But I'm going to say, Minko baby. So my dog. Kofi. Hey, Aden. Bibi, come. Bibi, Anjo. Bibi, how? Hey, sir. Kofi. Onyale. What's a baby how? Hey, and I won't quarrel with how was say. Eh, what feel was if you must say a day?
Nyafe. Kofi, onyale. Hwe nyame o. Sa. O hwe nyame. Hey. Kofi. Mami. Você vivia aonde? Hwe nyame. Tameu. Adaka na beo. Anu wagu home sa. Minumi no asetem. Matrasi din ehun se. Ewiase nipa bia bobra ko nenim. Minumi enu kwa de bobra ko yeti. Minumi no. Hwe yedu empanyin fie so. Ande. Si yanhwe ya dachi ye be mobo. Ye nimbe guase. O kwa beso. Awose ye wale. Awose yenyi ye ho kani. Wayi wani. Endi sisi a wotuwe. Endi so wawale ana wo ma ko ni nye. Minti na sesa ne ye kwa ne ye baha ne ye kwa ne ye baha. Enye bebi enyi nyina du. So wonyi wa wale na wo kwa akọ. Enyi sa ma bofra mo ana. Obi a ba sa asusu ba wo ye. Enhyalem eguma ahodo. O sole no afanya asakwa so. No abeka asema na wo de wonwan na wo twi manim. Menya akra ma wo. Awale ayo hye. To onyu awale na wo kwa akọ minso wo mu. Na minim bia mepe. Ena minim de mani da so. Wono ho ana enyini. Sunsun De wo ye nyina se wanti na ayesa. Se wanso no wa wale ja ne bla ma no. No mo ne bra. Wo mabiem. asema ye kan se wa pede wo Minimu. me na wo tumefo am se me mfa mane so ne afman me nya fom ana me kan wale se mo nche me da nimbia me ye kwa wale to me ka che ono abofra mo ana se ye enyi wonu wa na enyi me kura poma mpa a chenchena wona dofo me nya me so ne me de na mle no nso ya me mple me ho Se mi jawo chiri dia obeye mobo papa. me meta me ewu Me na me ka kire wo. ah kofi me musu asemu ibu se nyansa sembi imanu wo nyansem krom ha ewe obi abeka jo se obi apai na ade anu aba ha ka se tami o fa ne bibida Krono de me no nanti ye nyina oni mbo. mate na obi abeka jo tami ewu ne krom ha onya adwuma da Ende omoka. eti ubetma yutufu adi a kire me Omoka. Se wanti yenko fum kwa so wonko. Yenye se ya se wa yenye se ya se wa. Me de maka kire wo. Hweniye na mihu yanka eni aduro. kofi o twa fa so akọ kofi Na se mi won wa da. Arabasa. Uko pezi wa medemo. Na me hwehwe wo na hu ana me ko dem wo se wo ba. Ense ma betu so wo. Uhwehwe me ademe do ka. Mamen. Ante na opese oku akosi enti. Woni ma mi a wo ya akoye ba. Efa ho be. Efa wo ho ben. Awo ya. Me chire ni nyansa. Me pesa wo ya te yaw. Me pesa wo ye die wu mawo. No ho se ne etie. Eti me ku akohia. Asa akosi ade onye atwo ni bia. Akohia no bu me. Akohia tifi ode me yeden. Me chire ni nyansa no no ankasa na ano. Oba wiase bi mu obi ho sa kwala zo mu bani. Catch you say. Areto e wona nanu nsem. Abebre se akohia me so we yeden me ku akohia. Maka de me bia na oso wontia.
Mate. Name so we wadwen se obeku akosua. Se me ofia ha. Se me ni fia ha. Inu obedi no nwunwunwun. Edi na obeti mayeme. Edi na obayeme. Wuti me nyame hwe. Minti me nyoshi. Edi na obeti mayeme. Wuni baby am free. Wo fere he? Ye minnimu ne se wunchi yakwayem. Ni na ofin. Ma menu. Se wo to atake komponi tenten so. E ye ka. Ma no body. Enye peda. Manu diasam. Diasam sade. Adiasa wo tete mu sade na ha manu. Ha? Eh. Mira. Uso kwa dan ya. Ah, hele wa kire. Manu dia pa na ha. Ye wi ya sa chese. Ade na me ye. Wo tete mu sade na ha. Pe. Ana se manu usla bebrese. Anu so kura me enha me o. Mpesa adan ah. Manu. Mira. Bibi ay boko de. Wonya ma chose me yale. Na de wo ye wonche obi a o yale. Manu. Bibi ay dana kwam de. Mira me se me ho ye. Na se unwa bebrese na wudwane eno so ene se. Ho be se be na me dwan. Ene agina ho e. Hey. Abebrese. Ebi na ekoso. Woni mo hwan? Miss me shede na ji so otiatia mo. Woni mo ka wo kɔ no so saa. Pese mo di ha no. Na so hu di ha na, wo kɔ no odwane na wo se kɔ no so saa. Hey! Efia de nsankyere ne wa ho. Boy. Edi me ra yenko. Ese odwane agya ne kete ho. Sisa ne kete ne fa koma no. Hey! Jai. Samadi. Hey! Agofia. Amen. Mama mache. Yeah. Mama pachumusha kofi. Kofi. Pachumusha. Wani ho. Mate. Nem pachoba osime ba. Odi dize. Iframe fobi. Ufu kroma. Pachumusha. Nem da semestra kwa. Jakwa yi wo fe. Hey. We dey wan ba no. Yay. Abaye bi a wa ba ha ba hwe kofi no. Mewura, wo se ka odi wodi ko twa bi simi ni. Wodi hu akwala no. No hu fe no. Ka wo kro wotimi nyina wo na so. Mprega. Emprega. Jai, nyamutere. Eno mpre ho. Mesro. Akwa we de megwa me prefa ne mra fie no ma wo mayen. Asembe kure. So na akwala na wo ho. Ne yem ma ho be ye fa papa. Eno, akwala na ba ware. Kofi no de obedi ho nkomo. We de wo ha. Abaya ya obai bi ya no bi na sponsor fa de. Ya smano. Enchiremu. Waka ne ho bia. Adai. Kofa bai. Ede na kofa bai. Me hu de ntia. Opre ho sa. Sa na wo ye ya mtie ya mekaya. Na matom ha. Ana akọ kan nya akọ bia ho asem. Ka manu mu nsem nyina da. Mpre ho, mprega. Wa antemase. Na kofa ko de ne bre no. Ene so ta do ho so. Etu be ye guru so ana. Oh, ande ba ko na meka ho. Enyam no nyina. Me. Ene we die mesrawo
na ya me ya se wa hu ni ti na wo kekasa Dabi wo. pa ye se akola no wo ba hwehwe no no e ye wo do asem na ye mpre ma no say usu say ana say me susu se aha me susu se enye bibi sa na ye mpre mla adoso ahema susu prio me pria komanim baji wani so me pria komanim yo eno ne ai sa di gina ma ye se die me pria komanim na ma china ba Papa. Mpo de me unsa na me nka no krampo. Cheda. Kasa cheme wati. O hene ne me so wati. Kasa che. Me mame. I say yes na ho fa na bisa no. Oh. Nti wo pese ye ko hana. Debi. Je say me pese me mane no. So I say me hu so sa. Nti no. Na o chire mu ana ni ti awa mu a eyesikasem. Sa. Cheda. O tumi ma me ye basawo. Na di ka aka che o se me hwew. Je say ade bia wo se me ye wo ma wo se wo hema no me ya ma wo. Sika. Inja padi a me be ya ma wo no. Unya hu na sika na wo dabi. O die wo mu ne se ena me ba ha na amfasika dodo anhye me ho. Amfasika dodo anhye me eboto. Enti no de me ye ne se nana no mo ya adom a echina anopa. Mia me kukuruska de abro wo fie so. Who this can be bring me? Ure fi se me sia me yo. Me ka se me do nya na me do wi. Matsi be dance. Nanso. If you would want to me marry. Ade. Now you fi se wa na wo sie tetete. Na wo pa me won me wo fa wo. Odo sisi aso. Ohudo ama me ure fi ni nyina. Ukro ya ka asema na fi efi. Enya shi. Makai. Enti no de be ye ne se ewia koto a. China ewia koto a. Shia me he ya na me fa. So ati. Enu. Aya. Ai, me de be bro. Ati. Hey, Cheda. Me do. Yara pa me chao. Kwata. Yara pa na hunu ye ma so sa. Me ma adwuma. Ati say. Na no da room ma me ho ye. Kwa be na fa so be gina. Ba sa me ba tete. E bi wo hanom se na me hwe mu a ma nya bi. Na me se me twam na me hu se wote a. Jo, sab bibia boko. We se wo saka. Ana we de o ma me. Bibia me ye o kama. So nim se me kwata de. Oh, me ye o O kama. ma me de a. Hey. So Kwata. Yara pa. Kwata. Dimba kono ya. Hey, me se bobe ma. Aba na wodi. Makwala no. Na kwala no. Me se bobe ma na ni adine se. Ni e Hey, akra we. O ye suma kroma. Hwe. E bia obasuma ni bia obako. Me, on suma me kwa na me ko. Sa. Ai. O pass mam se sia. Ayo, kwata on hiansuma on oni bibia so. Onim se wotia. Kwata. Na fa. Se bibia dadin. Oh, bibia ye boko. Me ya defo nti no ya ne me nya sa de so what. And then cray. Akola de ohun sa ohura. Mpanifo ni etun sa didi. En na me no betun sa didi no. Se me no otun sa didi. Me ya okama. Na ho ye. Ai me ho ye pa. Ade wo so yare. Ade ansem na obisa na sa. So we o. Ho ye pa. Hey, sorry na judge no. Ni na so wotia me. Me kwata me ya da tian na wo se pani ni Nya butre. ani di nkomo. Asemba nya butre. Chatia me sa. Hey, kwata. Jada panchatia me. Na me no wa. Wa tuntu ho. Me se wo benyina asame. Ai. Asa bibia to ni. Bibia wo na obe imani ase na mama. Imano. Kwata na den wa konum sa ufu ana. Me nya numbi. Afi na mpesa me konom. Yo matia ni bo. Kokoje dia ope. Enti na mpesa me no nom no. Kokoje dia ope. Why?
Nkomo wo ho. Yo, nkomo. Ebe sia wa. Nkomo wo no ho. Yo nkomo. Na kwata wo fi ni be gina machi sa. Na branti. Ha, nintro. Na no tro. Sa. Kwata. Fani din tu tim. Wo hia ne sei, hyede muna, wo hu na muna. Emfa wo nhyehyɛ no, enkyia ne da. Wo hia na muna, wo kasa wo watia na ei. Wa fa ne me ho. Tia no mo ani nya de no so. Na no tro me se wo free akra. Se wo kɔ wo fa ho. Ei. Wo kɔ a wo kɔ wo fa ho na da bre wo kɔ. Ei. Mi ampa me tutu mani sei. Ene dia asma pharmacy yo asma pharmacy. Ei da pra. Wo so de otu ma me yam hyemi o. Ma wo yam nhyew na kwata ebehunu se meti wachi sei. Ma wo yam nhyew. Metiro hwe sori ko fie wati. De bi minu wo kai wo ko yi dance ni aba. Wo de hwade wo ko yi dance ni aba. Me sori ko fie sei. Ya bet na ha di nkomo se me sori ko fie. Ya me ye wo mo kama kra nti na wo ye di ni ko di ko be ko fa dance ni kra ka no. Me ye wo mo kama ni nti na woni me se we won siri e bibi no wo pio. Won so wo ko no me ho nsa vuro. Me se me pass me na me. Anya hwe sori ko fie wati. Dance ni beba na me nko ana metia metiro wati me pass me. Yem fantite enche me ye ho ade am obi ahun se afi me yere no wati. Sori ko fie wati. Ye wo yere a wo ti asem wati. O se otuno. Ai be du ba ko wai. Wo hia wai. O beba. Ei da fa. Fa fie kwan wo kwan fa fie kwan. Sa wo ya sa na ma adwin na e masa. Ko fie na me do. Eh wo de otimi wo do bo chese man kasa me do dia. Hey, asma pharmacy kwata. Na wo tuya na wo yira ne besi ha. Esawa. Esawa na oni bia wo de ye. Me de maka kire mo ti akogina ho. Na wo se eni ko memfa eni no ba ne menka kofidi am. Sanka ba kono na na pese nka ho no mo ne de ye nhye dan ko ho ka de ka na de no. Obi na ndi. Bla. Edi fen. Bra. Ba ye bi ba ha ba hwehwe wo se friend fo bi. Awo emi anko na. Ne ho fo. Emi anko na. Pia. Aya ne nkasa. Won ne nkasa odi am. Aya ka bibi kire no. Sesen. Ha? Sesen. Ya ba ya no ho fo ya ka bibi. O supre. Me pra komanim. Ya na menti wase o. Enche bia na akofa eniema emu oduruma no. Na ade na nkasa ye kashi. Na sa oba ne de nya wo na akofa ne ba. Sa wale no sa nya ko bi na akofa ne ba ya no. Akwale bi ma dance na me se mempene. Ene wa na wo ye ya so bekun wahye. We de wo nya sa. Enyi pa mi so o ye menwonko. Ayonko na o mi no. Hey. Amprega. Papa. Tobo. Pepre ho. Nango tuma paminika. Wa tobo. Na ninsan. Unni san na so se wa meka no. Ebi ya na ye. So what is? Say ya. No dia betum panyini mu. Ni ho dia be mo. Sa wa just. Mom. See ya now. Papa modem. Shewa. Yes, we come for Papa. We buy. I know I had them out. Camille. Adaka na bell. Amba for wadaka na bell. Camille. Iba we ko. Amba for. Ya kram ko busa kwase. Be. Na why? Menka sa no ntiada.
Genoa, in the neckers was them. And they are that one thing. Hey, yes, I know the party. Univanyo, once Univa won't jawaz as is that. Rame Regina, Sana, you brego. I was young, don't you know? And I want to son. Yeah, but see, I come yo. Near Jim Japan, dear. I see, I say me.